Ɔsɔfo, mm. Me ne wo ba bɛyɛ bɛkyɛ Nyame asɛm tiawa, quotation bi a mɛkɔɔtu no twerɛ. Woantwerɛ a, na sɛ wo saa frɛ me sɛ sɔfo mesrɛ wo a quotation a mentumi nkenkan ma wo. Mentumi nkan mfa ma wo. Nti mɛsrɛ wo quotation bi a mɛkɔɔtu no na woatwerɛ na wo nso wokɔ fie a na wahwɛ mu. Anaasɛ wofa Bible a mekan a na wo nso wohwɛ mu. Saa na ɛbɛboa wo na tumi ama dwumadie no a yɛredie no asi pɔ. Nyankopɔn nhyira wo. Gyeme so amen. Amen. Yɛda Awurade ase sɛ Awurade Yesu adaworoma wayɛ yɛn foforɔ. Ɔme ahoɔden soronko nnɛ na ɛsɔ yɛn Awurade Yesu ani sɛ na yɛne wo nhyia ne anwendwene n'asɛm a ɛma nkwa no ho. Mesrɛ wo sɛ ogyidi afira tɔ a saa fa ogyidi afira tɔ a saa fa biribi ato sintidua ama no nti wo so nkɔ asɔre bio a mekasa kyerɛ wo bɔ mmɔden sɛ awurade yɛ adom a nnɛ wobɛdware 9 o'clock yi a kɔ asɔre ɛma obiara nto sintidua mfiri kristosom ho ɛfiri sɛ Yesu nko ara ne nipa a wodi n'akyi a nkwagyeɛ bɛyɛ wo ne wo fiefoɔ dea. Ɔka kyerɛ Sakeus, ɔsɛ ɛnɛ na nkwagyeɛ abɛ fie a. Na Sakeo nim sɛ ɔwɔ sika, nti no ano no. Sɛ woanya Yesu Kristo ankɔ fie a, nkwagyeɛ wo nka ho. Ɛsom bi a wowom, sɛ yɛmmɔ Yesu Kristo din wɔ hɔ a, meka kyerɛ wo wobɛkɔ bonsam gyam meka nokorɛ de akyerɛ wo ɛsom no bi nso wɔ hɔ a yɛbɔ yesu din ɛnso ɛka mmɔfra nti asɛm no ye nti sɛ ɔyɛ badwemma a asɛm a meka ne nɛ no bɔ mmɔden no som na fa bɔɔ bra because Sɛ wokwati Nyame asɛm na ayɛ w'adwene sɛ deɛ waa wopɛ wobɛyɛ a, ɛnwie wo yie. Mm, Yɛda Awurade ase saa. Aberanteɛ, ababaawa, ɛhe na ahwe ase? Mm, mm, Revelation, adiyisɛm. Adiyisɛm. Mene wo kyɛ Nyame asɛm tiatia bi. Revelation chapter. Boss FM. Aye. Revelation chapter 3 verse 3. Verse 3. Wɔn se enti. Kae kae deɛ wanya. Na wateɛ no adi so. Na sakyera w'adwen. Na sakyera w'adwen. Na sɛ woanwe a mɛba wo so owifoɔ no mɛbɛ na dɔnko a mɛba no so no deɛ wonim. Nanso wowɔ din kakra bi sɛ woangu woagu ata sɛɛ di asafo no mu. Revelation chapter 3 adeɛ baako a mepɛ sɛ wohunu ni sɛ yɛde asɛmpa yi ma wo na sɛ woamfa a yɛde ɛyɛ adwuma no yɛwie. Revelation chapter 2 Verse verse 5. Verse 5. Ɔse nti ka deɛ wofiri hwe aseɛ no sakyera w'adwene na yɔ kane nnwuma no, anyɛ saa a mɛba wo so na mabɛyi kaneadua no mafiri ne siberɛ. Mɛfiri ne siberɛ. Gye sɛ wosakyera Gye sɛ w'adwene. wosakyera w'adwene. Kotasi wei na na mepɛ. Enti kae deɛ wofiri yɛ adeɛ bɛn? Hwe aseɛ. Ɛhwe aseɛ. Kae wo Genesis. Wo downfall, baabi a ɛhɛ aseɛ. Na start sɛ ɔbɛsakra w'adwene. Amen. Amen. Yɛda Yesu ase sɛ ɔma yɛ this quotation ne yɛbɛdwendwene ho. Adeɛ baako ne sɛ nipa bi a wotie me nanɔpa yi hyɛ no nso baabi a wo start fall down ma wadwene nkɔ hɔ anɔpa yi na busa wo sɛ mmerɛ a na saa bɔne no mentɔɔ mu no sɛ na na megyina bere gyina oh. ɛgya woatem aseɛ na meyɛ sɔfo mepirikyi alright awurade bɛsra me ɛna metɔ adwamammɔ mu matɔ mu ara bɛsi nnɛ ɛnɛ deɛ kane na meyɔ no ɛnɛ mentumi nyɛ bio ɛwɔ sɛ mesa turn back ɛhwɛ m'akyi mekae baabi a mahwe aseɛ hyɛ aseɛ ɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ ɔbadwe ma no no mekae baabi a mahwe aseɛ firi aseɛ ɛbi a ɛfiri aseɛ wɔ namfo fam mm. Ebi a efiri aseɛ wɔ sikaniberɛ mu. Sikaniberɛ. Ebi a efiri aseɛ ɛwɔ sponsorship mu. Meyɛ m'adwene sɛ mepɛ sponsorship. Ɔde aseɛ ɛne ɔbaa bi nso yɛ anadwe nso ɔbɛboa me na de ahwe aseɛ yɛ adeɛ bɛyɛ. Enti sɛ mekae a ɛwɔ sɛ medwane afiri saa tebea no mu. Hmm. Ɛgya wagye ma seɛ medwane firi saa tebea no mu hmm. na mebɔ m'adwe mpɔ sɛ mɛma awurade nkoa sponsor me hmm. na mate ahye awurade dɔm. Wade aseɛ nti Bible sɛ menka nkyerɛ wo sɛ sɛ wodeɛ wonya nhuri a Peter na ɛyɛ bi maa m'ani gyeeɛ. Yesu ka kyerɛ no, ɔka kyerɛ Yesu sɛ owura, afiase koraa me na ɔbɛkɔ. Sɛ bɛsɛ ewuo koraa mɛwu ama wo. Hɔ na Yesu ka kyerɛ sɛ nnɛ saa nnɛ nso akokɔ mmɔ mprɛnsa na wapo me. Enti ɛteɛ kakra o, ɛna Peter werɛ fiiɛ. Nti Peter nso di Yesu akyi akɔduru asɔfoɔ no fie hɔ. Wɔhunu sɛ sotorɔ no rekɔ so no, na ɔbɛbusa sɛ mehwɛ wɔ a wone Yesu nanam ɔse daabi. Na ne werɛ fi still. Amen. Na nipa aforo aba ɔse meni no. Na baako nso aba sɛ nyɛ kora na abɔ ndi anka menim. Hɔ na akokɔ no bɔ kɔkurokoo ne Peter ankae hɔ a o. Wɔkae asɛm a Jesus yɛ adeɛ bɛyi. Na ɔse no. Sɛ makae deɛ a, ɛneɛ ne Nyame na pɛ sɛ gye me. Wade aseɛ? Nti saa na ɛteɛ deɛ mɛkɔ akɔbɔ hunu ho mpaeɛ. Me papa sɔfo hwɛ, Awurade bo mfu wo, but still wadwe yɛ sɛ deɛ woyɛ no ɛyɛ. Wone nkaeɛ, ɛno ne gyimi no. W'adwene yɛ wo sɛ deɛ woyɛ kɔ no a wonya nwuiɛ no ɛyɛ. Sɛ nka na nɔpɛ o, wobɛkae baabi a wofiri wiase a, na sɛ woasɔre na woabɔ ho no mpaeɛ akyerɛ Awurade a, ebi anka Awurade bɛhu mmɔbɔ na ɔde woayɛ adwuma kyɛɛ kane no. Ɛgyɛ woagyema aseɛ? At times, metaa study Bible sɛ tɔ da bi a ne ma yɛ din na mete hɔ. Ti asɛm no ye. Ebia wodi dwa. Wo deɛ ma memfa dwadie koraa mɛtom. Nyame adom. Woanya capital bɛyɛ sɛ 100 million wode di dwa. Within a settle sika ne hye. Wade aseɛ. Ɛwɔ sɛ ɔtena ase na abusa wo sɛ ah dɛn nti na me sika ahye. Mfiti prɛko pɛ mfa nhyɛ bɛyɛ o. mfiti prɛko pɛ mfa nhyɛ wɔn a ɛno di dwa no sɛ wɔatia wɔatia sɛ sɛ maame adwoa na de me akɔ aduro soɔ na wɔyɛ me forget about that time bɛn na na aba dwom ɛno yɛ one Nneɛma firi a wagyae. Ɛne yɛ tu. Adwuma dadu a bi tɔn nneɛma no na wagya nneɛma no ama nkwadaa no anam adeɛ mekɔ mpaebɔ. Biara kɔ mpaebɔ. Wɔn sɛ deɛ si teɛ. Nti ade no yɛde gye 14,000. Akwadaa no nso de gye 8,000. Ɛnɛ ka na ɛba. Wɔde ka bɔ abrɛw. Ti asɛm no ye. Nti sɛ ɔbɛfiri bɛ wobɛkae baabi a start ɛnokora na meka kyerɛ wo. Nokwasɛm paa, nokwasɛm. Wokɔ dwam ne atɔ nneɛma bɛyɛ sɛ 500,000 anaa 2 million. Ɛyɛ dwatire no mu sika bi a ɛnyɛ ɔmfa soɔ. Wokɔ yɛ a yɛbɔ afɔdeɛ na apagya ne nyinaa de kɔto mu. Ɔde sika no nyinaa kɔto offering bowl no mu. Sɔfo no nso ankɔ no nso ɔnyɛ nyame sɔfo mpo na Nyankopɔn koraa gyina so ahyira wo. Wade aseɛ? Hmm? Nti baabi a firi hwi aseɛ no brɔda na akɔ CAC woyɛ wɛ na akɔ Assemblies of God ɛna nɔpa yi mepɛ sɛ nnipa ni ba yɛ ho so kɛkɛ. Hwɛ sɛdeɛ na wosi bɔ mpaeɛ. Hwɛ sɛdeɛ na wosi kɔ dɔm broadcast. Hwɛ sɛdeɛ na wosi study Bible. Ɛnɛ ne nyinaa dum. Sɔre kɔkora yɛ w'ani ha. Kanya wo ho bia wate. Awurade deɛ ɔda so gyina hɔ twɛn. Na adeɛ aka ma wo ɛne sɛ wobɛkae baabi a wofiri yɛ adeɛ bɛn. Hwe aseɛ na w'ani mmra wo ho so. W'ani mmra ho so ɛ. Ahwe aseɛ ɛyɛ gradual process. Yes, yes. Ahwe aseɛ ma bu mu o. Dabi, dabi, dabi. Ɛyɛ gradual process. Sɛ wobɛhwe ase a, ahwe aseɛ ɛne ahantan nanam. Good. Ti asɛm no ye. Wobɛhwe ase a, ɛma bum fiti yɛ ano ahwe o. Wokɔ asɔre no, ɛna gɛ bi kyia wo na obisa sɛ bra he na ate. Na anim sɛ hɔ na wahwe aseɛ nam o. Sɛ na Samson nim sɛ ne downfall ɛbɛfa Darida so a, Ka menyi ne sɛ Filistini baa bi twam kora nka ɔbɛfrɛ no. Ka ohun nea ɛwɔ sɛ wɔyɛ. But I like Samson. That minute no, he prayed to God. Ɔsɛ Awurade kae me bio. Remember me, oh Lord. He came back to his senses. Oh. It's not too late. Anka akyi. Kyɛ ni yɛwɔ so many prophets in Kumasi. Oh. So many pastors in Kumasi. Yeah, when you call of God. Oh. Because of sex. Because of proud. Nti na wa fall down. Gyimi no nim sɛ still ɔhu ne ho sɛ ɔda so gyina hɔ. Ɔda so gyina hɔ. Wɔn mmra wo ho so. Wɔn mmra wo ho so. Ɛdɛ wɔte deɛ bɛtena n'ase. Wɔhu ne ho sɛ still ɔda so wɔ din. Ɛdin no ɔnyame de kuntunu akata so o. Ink akeka w'ataadeɛ mu. Nti ɛwo sɛ righteous sɛ nanɔpa yi wobɛmu ani aba ho so na wakae sɛ m'adwamammɔ ɛna ɛhyɛ me aba fam. Wade aseɛ mahantan ɛna ayi mafiri me position nti nɛ mɛtɔ mogya no mu na mede Yesu mogya asi m'ataadeɛ na mawɔhye me ho na masa asɔre bio na makasa Awurade hu me kae me bio. Awurade bɛkae na na obi frɛ me sɔfo uh, meyɛ kristoni paa nanso bɛdi namfo akyi adane kɔwensani. Ɔka yɛ na sɛ sɛ wahunu wɔn a wodi wɔn akyi no na ɔsɛ ae na mesɛ na papa ka ho ɔsɛ daabi o maame ka ho ɔsɛ daabi na ɔsɔfo ka ho ɔsɛ daabi na mesɛ wɔn yɛ hefoɔ. Ɔsɔfo me namfofoɔ me ne wɔn na ɛkɔ sukuu ɛna me ne wɔn pia abɔnten pia abɔnten deɛ mehu asɛ me nso nsa no menom sɛ sɛ manom a mentumi nyae na meka kyerɛ sɛ saa namfoɔ no ɛna Satan sɛte wɔn de wɔn ma asɛ trap ɛna wɔn abɛtwe wɔn afiri Nyame mu. Nti deɛ bɛtumi aboa wo sɛsɛi number one ɛyɛ determination. Ɛwɔ sɛ ɔde me sɛ mepɛ sɛ mefa Kristo adamfoɔ. Number two, me ne wiase adamfofoɔ ayɛ deɛ bɛn atwam. Nipa biara ɔbɛtwe me na na mahunu m'ani abue. Wɔn de biribi kataa m'anim bɛsɛ sɛe m'ani na abue. Nti saa namfoɔ wɔ nam ne wɔn nam a meyɛ kɔwensani metwe me ho afiri wɔn ho. Ɔde aseɛ. Number three, ɛwɔ sɛ mehwɛ sɛ mɛfa Kristofoɔ nyɔnkoɔ, obi a wanyini kyɛn mu wɔ sunsum mu, na mene no nante na boa me. Wade aseɛ. Number four, mɛpa futuro afiri me mpanimfoɔ hɔ. Mɛbusa mpanimfoɔ a abɛyɛ asɔfoɔ Kristofoɔ a yɛawe nsa pan agyae sɛ sɛ na ɛbɛwie me. Mekyerɛkyerɛ no nneɛma bɛyɛ sɛ nsia nson no, afei ɔkura fon no ne ɔsu. Na ɔsɛ sɔfo nti Awurade bɛgye me. Na mesɛ Awurade deɛ ɔmpo obiara o. Awurade mpo obiara. Ɛna nɔpa Yesu se mema ka nkyerɛ sɛ kae baabi a wo downfall. Ma menka sɛm kyerɛ sɛ wokɔ na biribi power ɛwɔ baabi a ɛhyɛ aseɛ. Nti wobɛkɔ w'akyi no na baabi a ɛpaa wo no wo nan no yɛdeɛ bɛn ɛbɔ hɔ. Sɛ wonim nyansa asɛm a meka kyerɛ wo fa na bia meka biribi sɛ mmerɛ a wonya nwuyɛ yi adwensakra ɛwɔ hɔ. Gye me so kasa amen. Me maame sɔfo maame wɔn sɛ wokura sɔre na aha si agu. Sɛ wotaa w'aso wɔ abɔnten a wo din ne yɛbɔ. Ne nyinaa ne sɛ sɔfo maame a ɔnte n'anim. Sɔfo maame a obi kɔ sɔfo a na ne bu afuo. Sɔfo maame a kasa fi ɛwɔ n'anum. Ti asɛm no ye. Wogu asɔre no. Wosuban ɛsaa asafo no. Kɔtɛsi wei a mokɔ ti nyame sɛ asɛm ado apono ntumi ntwi mfara ɛ meka kyerɛ wo ɛnyɛ one branch no a wate no o. Wabrabɔ bɛtumi agu no wa wabrabɔ. Asɛm ado pono ntumi ntwi mfa nyame asafo is talking about the Christianity general, the whole Christianity. Ɛnyɛ Assemblies of God nko, Assemblies foɔ di nkwaseasɛm ɛbɛgu. Gyeme so kasa amen. CAC foɔ di nkwaseasɛm asɔre no bɛyɛ adeɛ bɛn ɛbɛgu. Na menka nokorɛ nkyerɛ wo, woyɛ badwemma asɛm a meka kyerɛ ɔno anɔpa yi, be very wise, be very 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 wise. Ɔnsɛ sɛ sɛ kane no a na wonni sika na wokɔ asɔre, hwɛ sɛdeɛ na Kristo som asi korɔ. Bɛsɛ sɛ ɔbɛnya sika no, wo ne Kristosom ntam asɛ sɛ wogu mmaa so. Obi antofo. Wadwene sɛ sika ɛyɛ pepa o. Sika yɛ nothing before God. Nyame bɔ soro ne asase wantɔ hu. Wɔmfa sika nyɛ hwee. Aberante a wotie me nanɔpa yi. Enti wobɛtena adwamammɔ mu de akɔwuo. Wobɛtena kɔkaa no mu de akɔwuo. 3.7. Tí asɛm no ye, ɛnɛ obi tumi si wi saa na watwe kotokuro kɔ ne maame so. Oh. Adɛn a ne maame na ɛyɛ no? Tena ase na busa ho sɛ he nam starte wi nom. Afei na na meteɛ na hwan na maa me wi ne bi nom yɛ? Me a na mede me sika kɔtɔɔyɛ anaa obi na tɔ maa me? Tena ase na kyɛke hɔ. Saa kyɛke no ahunu ano abusa ho sɛ me maame wɔ tim, me papa tim bi. Wabrabɔ no ɛsɛe no ɛyɛ waa na apɛ sɛ abrabɔ no yɛ deɛ bɛyi ɛsɛeɛ. Te na nɔpa mekasa kyerɛ wate, mekasa kyerɛ meyɛ onua. Wonya me tamfo, wonya me tamfo da. Te asɛm no ye. Mahada me se ɛnɛ sɔfo anya me nkɔɔto quotation bia bio. Afotuo na mede ma wo. Be a wise man, don't be a foolish man. Be very very careful about your living. Te asɛm no ye. Asɛ apostle Wahu sesei wotwe kora ma ebi bi atwam na atumi bɔ mpa ma bubua ni sɔre but nnɛ sɛ sɛm ne kane na wopirikyi a nnipa te hɔ a ne yɛsu nso nnɛ nyinaa to atwa. Wɔde aseɛ, but look at yourself. Wohyɛ ase a wo yere hwɛ aseɛ so wɔka no wo sɛ wo yere yɛ bayifoɔ na anim sɛ wɔboa wo. Awurade de ne bɛka ho sɛ ɔboafoɔ. Nti wo yere nko a n'anim secret, wo yere nko a n'anim sintɔ. Nso nnɛ yɛ asɔfoɔ yi, yɛ yerenom yɛ ɛntumi ntu yɛ fo. Yɛ yerenom ntu yɛ fo. Ɔbɔ so ɔgyagyagya deɛ ɔkyerɛ no, wɔ adom bɛɛ na ɛwɔ mu na watwa no agu. Ɔnenam fifɛri fifɛri saa tim. Afei wobɛhu sɛ ɔgyina asɔre dɛm a reference deɛ kane no ɔyɛ no deɛ kane kane no ɔyɛ no na ɔyɛ no ɛno na da biara nkyerɛkyerɛ asa kyerɛkyerɛ asa na sɛm asa sa na nansesɛm toɔ mmoa no ɔkra ne nkoterɛ ɔde yɛ examples. 93 hɔ na da bia ɛna biribi biribi nyame ma obi bae na ɔyɛ kɔmpɔ nso 93. Ɔmpere nkɔ n'anim ɔnsakyera tete nsɛm naa. Te asɛm no yɛ o kae baabi a wofiri hwiaseɛ hwiaseɛ baabi a fall down na na nɔpɛ sɔre. Awurade se, sɛ yɛka sɛ yɛnni bɔne a, ne yɛdaadaa yɛ ho, na Nyame mu nokorɛ paa bi ne mu. Mm, na sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ Awurade ne yɛnu yɛn ho a, oh. wɔyɛ ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhufoɔ so ɔde yɛn bɔne bɛfiri yɛn, mm, na ɔbɛte yɛn ho afiri nneɛma a ɛnyɛ dɛn ɛntene nyinaa mu. Aberanteɛ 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 broda Pentecost ni a wotie me, Assemblies of God ni, Deeper Life ni, oh broda, nyɛ wo nana bere bi atwam na akyerɛ Sunday school, nyɛ wo nana woyɛ youth leader, nti wonya elder da wasɔre, nyɛ wo nana woyɛ deacon. Mekae sɛ wo ne asɔre bi kura kɔɛ revival da. Afei deɛ yɛ dan ɛna sɛ sɛ lotto pipa hyɛ obotom. Ah, ah, ɛda, ɛda, kae, ɛda, kae. Ɛyɛ dan na cigarette ɛhyɛ obotom. Wɔn mmara wo ho so. Ti asɛm ni ye. Ɛyɛ dɛn ɛna na okura ɔba nsa wɔ club. Mepɛ sɛ na mema w'ani ba ho so, ma w'ani mmra ho so. Hwɛ sɛdeɛ na wosi teɛ, wodeɛ woakyɛke ne yɛde wotwa mpoa borɔno a wote so ne yɛde wotwa mpoa. Nso nnɛ obi asisi ne ba sɛ saa akoa wei nkɔ ne nkyɛn. Anɔpa yi Yesu Kristo asɛm a ɔde ama me sɛ memfa mmerɛ wo ni. Kae baabi a start fall down. Wo sɛ woyɛ adwuma bi nyame adom awie university afa w'adwuma. Adwuma no a woyɛ no, ɔn proudness. Ɛmi ayi wadi. Afei na wosa kɔ mpaebɔ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ ma wo. Na Awurade mmoa no adwuma a wowɔ mu yɛyi wadi bɛto wokɔ a yɛ no waka sɛdeɛ na wo suban so yɛ deɛ. Ɛteɛ akyerɛ asɔfo no sɛ sɔfo in fact manyɛ suban pa di nti ne ɛyi madie. Na sɔfo no ahunu deɛ ɔbɛka. Na akɔka sɛ menyaa biribiaa. Hmm. Obi a yɛfa wo ɛde watena store ano nyɛ ne maame ba no nyɛ ne papa ba no ahumɔborɔ wo ne nakɔ sɔre no wafa wo sɛ bɛtena store no ano bosome 3 million bosome 1.5 bosome 180 1.8 bosome 1.2 yɛtua de ma wo da bia mu aduane nso di yɛma sika to botom fa ka wɔn sɛ ɔstate sɛ wowia no no ɛnɛ yɛakyew yɛyi wadi tiɛ ne ye ɛnyɛ mpaeɛ o ɛyɛ adwensakra wɔnyɛ mpaeɛ ɛyɛ adwensakra aberante a wotia me ababaawa wɔn sɛ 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 wodwa tira nyinaa ase wadwen yɛ ɔsɛ bɛyie ɛnyɛ bɛyie sɛ ɔkɔ bosom so a wafɛli wokɔ kramɔ hɔ a wafɛli wokɔ mpaebɔ a wafɛli deɛ hia ma wo ɛyɛ repentance remember your past ɛmmerɛ a wohwe ase no kae kae baabi a fall down Yɛwɔ barima bi wɔ hɔ a ɔsɛte sɛ ɔpɛ mmaa no ɔfa mmaa ka ne yerenom ho no ɛna n'adwuma ɛkɔ fam ɔn sɛ na ɛsi teɛ ɛnso still ayɛ sɛ ɔyɛ normal sɛ sɛ yɛbɛ dwom a yɛntɔ adeɛ ɛyɛ normal ɔde ɛyɛ normal ɛyɛ normal na adwuma no agu na afei aka kyerɛ ne yere sɛ baalɔk ne werɛ fi sɛ yɛwɔ ba bi wɔ a wokɔfa no a adom a ɛwɔ no soɔ no ɛtumi boa wo bɛrima no ama nso bɛyɛ rich wate deɛ mekyerɛ no ase mm. adom a ɛwɔ no so atumi boa wo ma nso bɛyɛ somebody but sɛ woyɛ w'adwene sɛ wode fie bɛka saa ɔbaa no a ah, awurade obi bia bɛgye agu obi bia bɛgye agu mo abɛyɛ mmɔbɔ aserɛserɛ aberanteɛ nyame wɔnta o anɔpɛ wɔ da wo nyame ase wanso aboa adwempɔ sɛ nka na wobɛkɔ akɔgye sikaduro wode wo nkwa bɛkɔ akɔtwa so ɔma mmiɛnsa deɛ ɛbɛsi bi ansi sɛ wɔbɛkyerɛ sɛm aho atere wo deɛ wɔbɛkɔ ah, brɔda meka kyerɛ sɛ sɛ woagye mi a wogye sikaduro no kura bɛsa ahye ah, so far as yɛgyimi no mfiri hɔ no ntwea agorɔ na wodeɛ wobɛbu mmara no so makum nti wonim asua nyansa nsa ɛna bible nso sɛ nyansa mfiri aseɛ no deɛ bɛyɛ awurade suro gyeme so ka sɛ amen nokora na meka no mese woagye mi a sikaduro no a wokɔgye no wobɛbu mmara no so wobɛbu so because woagye mi na nya wakum nti nyansa ne sɛ hwehwɛ awurade na ka awurade sɛ awurade aha ɛne me downfall aha na metiaeɛ a mepaeɛ hmm. wode aseɛ na afei tintim bɔ werɛ na decide sɛ no menyɛ awurade mfiri makwan mene awurade bɛnante papa ma ɔbɔne ma ɔmehwe ɔno a wode aseɛ aberante a wotia me no anɔpa yi ababaawa hɛ hɛ meka kyerɛ wo hwɛ wanhwɛ stroke bɛkyew wanhwɛ stroke ɛbɛkyew so far as a woma mmarima kuntunu a wogyina hɔ a wofa no no stroke bɛkyew nti asɛm no ye wanhwɛ yɛ a stroke bɛkyew wo nan kɔkɔm ntiri nyinaa bɛtwetwe ti asɛm no ye ebi a obi anya ntumfuo hmm, aberante a yɛfa wo to wɔnhwɛ wobɛnya cancer waste waste cancer sɛsi a deɛ yɛka no wonya nhuni but mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ adeɛ bi a ya but yare da hɔ yare da hɔ biribiaa ya but sɛ yareɛ bɔw obi wɔ hɔ a ɔyare a ɔnya hwɛfoɔ na no na meka sɛ bi sɛ obi te sɛ hingi cream. Ngye kirim yare sese ani ase yɛ pɔ wɔn bɛ bɛhwɛ no a ɛbɛyɛ atwɛdeɛ. Ɛbɛyɛ atwɛdeɛ obi abɛtwerɛ application. Ɔyɛ aseɛ wode ɔpɔ ama yɛma ayi kwasi pɔn yɛnka sɛ sɛbi nɛ kwasi pɔn si ne tiri yɛ ne ya nti Ghanafoɔ pɔ obi a bɛba abɛtena no ho ahwɛ no. Universityfoɔ bɛgya sukuu aba. Wade aseɛ obiara bɛba bɛyɛ example sɛ wɔkɔ catering. Nursefoɔ bɛgya akɔ. Wate deɛ metwɛ no ase ne nyinaa ne sɛ obi obi tumi yare ma obi but wo be very careful. Hmm, Wanhwɛ yɛ abrabɔ a wobɔ no daakye wobɛyɛ ɔkyeman. Wanhwɛ wo ne qualification nyinara wobɛka nantwie so ansa na wawu. Wate wodeɛ nsua nyansa nsua nyansa yɛka no saa no nyɛ sɛ bi obi taa meme sɛ nyame wadom me nyansa ne kasa sɛdeɛ ɛse kasa kyerɛ nipa ma nipa hunu nyansa. Aberanteɛ menkyɛ wo sɛdeɛ wasɛte a wobɔ bra no na wawuru ma wahan wawuru ma wahan no wawuru ma wahan na maadi mu afiri hyɛ yi hmm. na abɛsi pie na ɔde baako ɔbɛyi dampɔ baako ayi hotel ama maa hmm. te asɛm ni wawuru ma wahan no ɛna no maadi mu afiri sani na abɛ wobɛsi complete house wade aseɛ aberanteɛ mesrɛ wo hanki kura a wotɔn wo mprafoɔ mmienu ah, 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 na ɔbɛgye adum store na abɛgye adum store bibi da ne kɔn ne bi so no aberanteɛ a wotia ma anɔpa yi ababaawa a wotia ma anɔpa yi hmm. remember your creator oh, ka wobɔfoɔ ɔsɛnkafoɔ na kae hmm. 12 1 hmm, wɔsɛ ka wobɔfoɔ wɔ mmara gyeberem ansa na wo nna bɔne a ɛde aba yi oh, oh, ansa na wo nna bɔne aba hwɛ saa bere a meka sɛ obi te mpa so a wɔresu hmm. yɛbɛka kyerɛ no sɛ ne maame yare 10000 na ɔde bɛfa kaa one cedi ɔde bɛfa kaa nobu man paa hmm. ɔde bɛfa kaa kɔ no apem nyɛ sɛ nyame na taa no o nyɛ nyame na taa no ɔsɛ soɔ no wampa fotuo wade aseɛ wanhwɛ no abrabɔ yie nti asɛm no ye mese asɛm a meka ne nnɛ yi menim sɛ badwemfoɔ bɛfa eh, hwɛ baabi a woda hmm. baabi a woda na dwene wo daakye hwɛ baabi a woteɛ dwene wo daakye ho aberanteɛ mebusa wo nanɔpa yi hwɛ ma menka sɛm wɔ yi na ɛbɛboa wo wohu sɛ hwɛ obi te sɛ Mary Magdalene Mary Magdalene na okura ahommɔne anaa meboa but ɔhyia Jesus no ɔhu sɛ this man biribi wɔ ne mu ti asɛm no yɛ ɔkɔfɛ sika wɔ fie kɔtɔɔ duhwam de kɔguu Yesu so. Ne nyinaa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔne no nya anyɔnkodeɛ anyɔnkofa na wanya adom a ɛwɔ ne mu no bi. Ɔpɛ sɛ ɔne no nya anyɔnkofa na ɔno nso abrabɔ si yie. Nti Jesus ka asɛm bi kyerɛ Mary, ɔse deɛ wayɛ yi, baabi biara ɔbɛgyina ɔbɛka asɛmpa yi, woyɛ ɔbaa deɛ, nanso ɔbɛka wo ho asɛm bi. Abam. Abam. ɔn sɛ ofie nka nkɔkora na ewu but wɔn ahwɛ abɛ set example so far as sɛ wogu agya pia so egu burukutu so bɛrima nsuo ɔpɛɛ mu agbaa kɔyɔ nsɔ striker ɛne laka wii a yɛde afra pɛtɛse so far as yɛ wogu so wɔhwɛ abɛ set example wɔ fie hɔ nso no nka busua no mu nyinaa no you are dedicated person woyɛ nipa bi anka na bɛyɛ pillar of the house but you are trying to destroy your future be very very careful aberanteɛ ɛfa yɛ na wohyia nsa nom Afei na wohyia wii nom. Afei na wostate adwamammɔ. Afei na wohyia arm robin. Mm. Afei na wohyia tutu. Ɔbaa bɛɛ na kyerɛ sɛdeɛ si bɔ tutu. Mm. Wɔyɛ wo bonsam. Wɔyɛ wo tamfo. Be very careful. God bless you, Papa. Me nua sɔfo, hwɛ awurade koraa no, wanyɛ n'adwuma bum. Nyɛ da koro pɛ na ɔde bɔɔ soro ne asase yɛ mu nneɛma nyinaa. Ɔyɛ no gradual process. Nti wate asɔre nɛ no, ɛnyɛ wadwen sɛ nɛ no a nnipa no bɛba abɛduru 10 million. Te asɛm no ye. Honhom a wode teeɛ no nti na wɔyɛ ahwe aseɛ no. Wohunu sɛ nɛ asɔre te ada ne sika. Obiara bɛ TV so. Obiara gya askarim. Anaa meboa. Nti ɛne wo nso bɛte bi. Nti sɛ wabisabisa me akyerɛ baabi a occultism foɔ ahyia. Waboa adwempɔ sɛ tena bɛkɔ hɔ gyae. Ɛbɛyɛ agyae na sakra w'adwen na yɛ ɔka ne nnwuma. Ɛyɛ better ma sɛ ɔbɛyɛ asɔreba ɛsen sɛ ɔbɛyɛ d4 by force. Ɛyɛ better ma sɛ ɔbɛyɛ Pentecost asɔreba ɛsen sɛ wobɛdane deacon, wobɛdane ayi wɔde sɛ bishop by force. Wo sɛ kɔkɔɔ ɛno abere a ne fɛ nko ɛna ade kan baa de nso bere no a ne fɛ nko. Wade aseɛ ɛna fotuo na mede ma wo. Mese kae baabi a wofiri yɛ adeɛ aban ahwe aseɛ. Sisa wo nso ammerɛ a wosesa wo nneɛma firi aware ase, wadamfo bi tuu fo sɛ katwa yi akɔnhoma a wokunu bɔɔ no deɛ nyɛ ɛnɛ mmere sɛ sɛ paa me kura ntumi ntwiw te hwɛ deɛ ɔtiri ho ayɛ akɔnhoma a wokunu de bɔɔ yi yɛ sɛ wose da bi ɔma asɛn Maame ayi 70. Sɛ ɛnu one cedi kura. Ɔde 5 na aka ho ama me na 65 sɛ ɔse 70. Meka deɛ maka 70 na na ɔde ma me. Abere koro a yɛne a yɛnware yɛ koraa na yɛ boyfriend kɛkɛ ɔtumi ma yɛ 30 cedis 30 cedis. Wode 300. Na sɛ medeɛ deɛ ɛyɛ boyfriend me menware. Wo mpena korɔ maa 300. Meka kyerɛ wɔ 30 cedis. Nkora nka wo ho. Ɛdeɛ ayi nkora deɛ medeɛ dɛ. Tɔ hwee no. Akua mebere o. 30 cedis 30 cedis. Akua mebrɛ. 30 cedis. Ɔde ma me na no koraa no koraa no ɛno koraa no nyɛ no ano no ho. Saa. Hwɛ bi a ɔbɛ fie a san rich yi bi a ɔtumi fa me ne akɔ ayi sport bi malt ne adeade anaa no koraa deɛ kɔ di restaurant. Ɛmu sɛ yes mɛ masa so bɛrima bɛhyɛ me so ketee abere koro ntumi nhwɛ me de ɛni ɛnyɛ yie ɛni ɛnyɛ yie ɛni ɛnyɛ yie na mɛ ɛmɛ nwanwa sɛ wagyi mi saa mmerɛ ɛkɔ sukuu na koraa na wani ateɛ nso na hwɛ ogyi mi fua hwɛ ataadeɛ hwɛ ataadeɛ asɛ mee ataadeɛ na wuro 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 waa hwɛ yɛ mpaboa hyɛ wei kura mi ataale mu deɛ deɛ di mu yɛde ana ayɛ ɔbɔ wele kakagya mɛni dɛ yi sɛ de ma wale awale bi o sɛ nyansa ɔn tasɛm ni o ɔkɔ fie a na ɔdwa nyansa bi a bɛrima no wɔ bi na ɔntumi hwɛ no o bɛrima no soa concrete afei na ɔlay foundation afei na ɔpɛ ne capital nti so ɔnya 70 series ɛde ma wo tasɛm ni manage bere pa wɔ hɔ mom sɛ sikafoɔ no sɛ nti ɔfete yɛ na ɔnya sika gye nipa a yɛwo ne to sika no ɔnsɛ wadi wadamfo akyi agya bɛrima no wagyaa no sɛ bɛrima no atumi asurvive a ɛnɛ wabɛgye store wɔ magazine sɛ sɛ wɔtɔn spare parts ɔn sɛ deɛ wasi ayɛ fɛ hwɛ ne matwo sɛ sɛ wɔhyɛ ataadeɛ a wotumi sɛ bɛrima no gyina wo yi sɛ wɔn sɛ asɛ kɔ hɔ asɛ twam bɛrima no nso nya nware wɔ so wɔmpɛw te sɛ wɔn sɛ ɔnam mpaebɔ so na awurade kae baabi a firi hwi aseɛ na kɔ bɛrima no hɔ kɔpa ne kyɛw bu nkotodwe na ka wo bɔne nyinaa yɛ deɛ bɛn kyerɛ no kyerɛ no futu bɔne a wode yɛ ka ne nyinaa te asɛm no ye nipa bɛbrɛ hwɛ ɛnɛ ɛnɛ difoɔ bi anu ne ho anɔpa yi ah, ah. wanu ne ho totally osu wɔde n'adamfo akyi akɔgye aduro ah. a sɛ sɛ wɔnhu nea wɔnyɛ ne ho aberanteɛ memendaa wo mese nkwagyeɛ yɛ nokorɛ yesu bɛsa ba bio hmm. wɔbɛsa ba bɛfa no ma wodeɛ tena ase na fa nneɔma di agorɔ sɛmpakani a wotwe mpena sɛmpakani a wayi suo sɛmpakani a woyɛ azaa sɛmpakani a woyɛ daadaafoɔ wopirikyi wie na wafa ma akɔdi wɔn sɛmpakani a wode torɔ sɔfo a wo ne wasɔre bɛɛtwe mpena remember kai kai sɛ na awurade frɛ hɔ na awurade frɛ hɔ sɛ na ɔne wo kaeɛ na nanso ɛhe na wogyina wo ne awurade mu agyina tuo ne sɛe Mmerɛ Awurade frɛ wo ne wo tu agyina no, deɛ asɛm na ɔka kyerɛ wo? Ɛdeɛ na wɔyɛ afa ho. Apam na ade di agorɔ saa. Yɛ ɔsɔfo akɔ keka kaagyi kaagyi sɛ ɔbɛhunu adeɛ. Hmm, aduro no no. Akɔ me adi aduro asɔ n'ani so. Hmm. Wɔn sɛ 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 wɔawie yaba. Hmm. Na ano na maa bi ka kyerɛ sɛ sɔfo, yɛhyia wo a woyɛ sɔfo a yɛhunu. Ɛne yɛhyia wo a ma nya sɔfo no nso a yɛhunu. Kɔso bebree ba yɛ hɔ. Ɔbɔ adifoɔ ne asɔfoɔ bɛyɛ sɛ tɛn. Gyeme so amen. Aberante a wotie me hwɛ me papa panin. Nti wonom jɔto de akɔwuo. Wonom nsaafuo de akɔwuo. Ti asɛm no ye. Woayɛ catkis pɛn. Woayɛ catkis wɔ Methodist pɛn. Woayɛ steward pɛn. Woayɛ hwɛfoɔ ɛwɔ Presbyterian pɛn. Nso nnɛ deɛ wonom sigaret ansa na woakɔ toilet. Mm. Nnɛ deɛ wose wo yere wompɛ no bio. Hmm, Wokɔware foforɔ. Obi a wagyina sɔɔ dɛm akyerɛkyerɛ pɛn. Car owners, car owners. Wowɔ car. Wade aseɛ. Ɛde wabiebie stations. Ne station ni. Na akɔ dipa, na akɔ Pentecost. Na ayere baako. Wo ne oyere nanam. As a Christian, wo bɛ start adwuma na wobɔ mpae. You call God. Nso nnɛ, ɛnɛ, waware bi aka ayere ho ma nnɛ, wo ne wo drivers na ɛkɔ abosom soɔ. Wawo awieyɛ, wawo deɛ atoto wɔ. Kaa wɔ amuni, na kaa wɔ amuni, na nipa ewu. Ma w'ani mmra wo ho so. Kae baabi a firi hwi aseɛ, na kɔgyina sɔɔ dɛm pagya wo nsa ka wo bɔne fa kyerɛ Awurade. Na Awurade hu mmɔbɔ. Aberanteɛ a wotie me hwɛ. Yɛteatea mu saa Ghana ha, ebi pe asɛm, ebi nso mpe asɛm. Wade aseɛ? Na na me preach wieɛ, prɔsini panin bi sɛ ɔbɛgye preaching no bi adɛn a makɔka sɛ wareɛ mmienu ɛnyɛ. Na wɔn no wɔn yɛ nkramofoɔ. Na wɔn deɛ yɛ mmara. Na wo kramoni wo mmara, kristofoɔ nso yɛ mmara. Ah, Kramosom ne kristosom deɛ ɛna di ka ba. Kristosom kyɛn nkramosom mfe ahansia. Hmm, Te asɛm no ye. Ɛdi nturom na masalati da nsi hene. Eh, nsi baabi a na kaba nsi baabi a. Te asɛm no ye. Ɔba abɛgye bi. Hmm. Na mete yɛ na mesere. Kòti a na akɔyɛ ndɛ. Yɛ na yɛ me sɛ obi wɔ n'adwene sɛ ɔyɛ panin. Woyɛ panin wɔ adwuma mu o. Wɔ adwuma mu. Woyɛ panin wɔ office. Tí asɛm ni yɛ mi woduru ma sɔ dan mu a you bow. Wobɛkɔ fam. Hwɛ na aka sɛ yɛka nyansa a ɛwɔ ɛwɔ sukuu mu. Bible sɛ nyansa mfiri aseɛ ne deɛ bɛyɛ. Ɛne awurade soro ɛnyɛ degree. Obi yɛ lecturer wɔn na akyerɛ mu a bɛbɔ degree nso wɔagyimi. Hwɛ. Nsakyera mo adwene na monyɛ adeɛ moyɛ no. Deɛ na yɛrɛ mesere sɛ obi wɔ ɔhyia wa wɔn na ase sɛ no. Hwɛ aberante a wotie mesrɛ wo me papa polisi ni wɔn sɛ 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 wo post afiri wo nsa nsa wia ne nkwasi asɛm nti wo post afiri wo nsa te sɛ yɛatetew ano aba abɛda ayi kɔnsabo wonka ho wọn sɛ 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 w'ani bere nkwadaa na ɛba no akwadaa ketewa a wasi so kɔ sukuu a wɔsɛ wɔnkɔ ɛbɛwie tiri wampia trɔg a yɛsi kɔ sukuu wotumi dwane kɔtena baabi daakye ne asɛm no daakye sɛ sɛ hwɛ bos afe biara wɔn tua sɛ 15 cities every year wɔn tua wɔn tua tax wɔn apia trɔg o ɛnyɛ ɔno di na bɛti na apia na power pafoɔ tua na na deɛ wɔn anyɛ deɛ asɛ nkɛnyɛ because power pafoɔ koraa edu wɔn tiri ho ka obi a ɔno di ne tiri firi bɔre gaba na ɔde abɛsoa nneɛma no otua ho ka yagye agye aso tatakit nso still deɛ Ghana teɛ na teɛ no changes ɔka wɔn si development wo develop mu anum. mo anum ne mo sisi mu na mo develop wɔ ɛne anokora na mɛka no mensuro hɔ bia anokora ɛfiri Kwame Nkrumah so ba nyina anokora wɔ yi ɛna last meka ho asɛm no nti asɛm no ye aberante a wotie me se me draw attention na sɛ mo anim ra ho so wɔsɛte wia bank sika baabi a woyɛ adwuma bank wɔsɛte de forgery signature awia bank mm. Wadwene sɛ wobɛdam. Wadwene sɛ yɛbɛkyɛ wo. Ti asɛm no ye. Wabɔ wadwene mpɔ sɛ nipa na ɔbɛn wo no wobɛsensa signature wie sika de agu ɔno na account mu mm. ame akye wɔ no wawie yɛ bɛba. Wawɛ da ko butu ho ame ayere wo. Bɔ mmɔden bɔ w'adwene pɔ sɛ me ɛnna mɛtena ase. Sit down. Na makae baabi a mefiri yɛ a mehwe aseɛ. Na masakra m'adwene na mayɛ kane nnwuma no. Mm. Kane abrabɔ pa a na me ne yɛn awurade Yesu de nam no mɛsa ahwehwɛ. N'agya reference no. Aberanteɛ, hɛ, woyɛ sɔfo. Hwɛ baabi a firi hwe aseɛ. Mm. Ɛfiri na de kura mesrɛ wo. Fa ɔyɛ firi toɔ. Twa 3 weeks, twa 2 weeks, twa 1 week. Ɛmmɔ mpaeɛ bia nka nkyerɛ awurade sɛ mam sika. Bɔ mpaeɛ for forgiveness. Na wia bɔ mpaeɛ sɛ awurade sɛ onyine wo honhom nyɛ deɛ mfiri wo so. Bɔ mpaeɛ for forgiveness. Sɛ awurade sɛ mahu me mmara tɔn. Remember me, oh Lord. Aberanteɛ, mesrɛ wo. Awurade nsɛm hwɛ ho o. Awurade nsɛm hwɛ ho. Hwɛ, Saul ani baa ne ho soɔ na too late. Ɔhene Saul na ne baa ne ho soɔ no na too late. Te asɛm no ye. Na ne baa ne ho soɔ no na too late. Ne n'ahenni afiri ne nsa ne asɛ ama honhommɔne korɛ sɛ atɔkye no. Sɛsɛi wogyina ha Adam ani baa ne ho soɔ no na nnome na so no. Wanyɛ obiara nto no fo. 93.7. Adam anyɛ obiara nto no fo o. Na ne baa ne ho soɔ no na nnome na so no. Na afei bɔdeɛ haban na wateteɛ ɛde kyekyere ne ho soɔ. Awieɛ ni asɛm no. Awieɛ ɛne asɛm no. Wawe nsa saa ma sɛ sɛ bosome nya nson nso wode apetekyefoɔ ka. Wo yere ka ɛtɔ da bi kura wo nware no ada. Wo yere ka na abu afu. Hɛ wobɛnyina abɔ akɔkora o. Adwuma a woyɛ abosome so atua wo ka no wonyi saa akatua no bio. Hɛ obi wɔ hɔ nyame ɔyɛ good sɛ yɛtumi pension no bi a 55 years bi a 60 years ebi a 50 years na ɔkɔ pension ɔbɛtena ase anya 90 tata years intervals bɛsa abɛtɔ so na hɔ na wobɛhunu sɛ yes sɛ wodua ne yɛ a kada so twa aberanteɛ wo ne ɔbaa bi awo woanye Wonim sɛ akwadaa no a woanye no ɔne wo daakye. Wonim sɛ dabi ɔne bɛpagya wo. Mekae Ghana ne bi yakini yakini bɔ bɔɔl a ɔhunu bɔɔl bɔ afei bɔɔl no kɔ soɔ no yɛbɛte ane sɛ ne papa duru hɔ adaa meba no nso ɔwo no wanhwɛ no kyerɛ kwan. Ɔfiri Ghana kɔgye no. Wate aseɛ akoa wei yɛfrɛ ne sɛ ɛyɛ Togoni. Adebayɔ na ano obi nkɔ sɛ ne ba. Ah, Adebayɔ yɛ me ba. Ghana ni bi nkɔ sɛ ne ba. Nso ɔwɔ no no wanhwɛ n'akyiri kwan. Tí asɛm ni ye Ghana foɔ pɛ saa asɛm ɔno abɛba. Meda me mua ɔno ah, abɛba. Hwɛ abɔfra bi te sɛ me kwasi ewu a me ma. Mogya mu odu bɛba. Me me yɛ mogya mu nyɛ me du saa. Me ma o. Hmm. Woyɛ aberanteɛ a na anɔpa yi sɛ wo ne ɔbaa bi awo ne wadwane a kɔkɔgye te asɛm no ye wodɔ mfuo mmienu a hwɛ ne nyinaa na anim deɛ ɛbɛyɛ ye mpanimfoɔ so wosum bɔɔde a sum kwadu te asɛm no ye ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbɛyɛ o obi wɔ hɔnom a berɛ a wobrɛ nyinaa yɛ kwa woyɛ funu ba ɛna ɛbɛba bɛsi yie woyɛ funu ba na ɛbɛtumi abɛyɛ nipa kɛseɛ jesse ɔdi yie jesse ɔdi hene ɛnso ne last born david ɛna ɛbɛyɛ nipa titiri wɔ ne mam gyeme so kasa amen nti ɛmfa ho aberante a wotia me ababaawa wo ma no a wawo wɔ no ɛnua bi ntaa bi ɛnome dome wɔn na wodaakye ne wɔn papa a wotia me ɛma wadwe mpo sɛ ɔkɔware bi aka ayere ho o na wanhwɛ yɛ awieɛ ne asɛm no wonya ware wie a afei mmaa no mmienu bɛtwe kora obi a bɛ force sɛ wobɛdɔ no force nti deɛ ɔde wobɛkɔ duro so de wobɛkɔ deɛ ɔde wobɛkɔ adiifoɔ tofoɔ de wobɛkɔ obi hunu mmɔtɔ na obi nso hunu nkuto w'ani bɛteɛ ne wakoma ne mu akyɛ mmienu sɛ fu na afei woda hɔ a na wakoma ɛbɔ pirimpirim yɛbɛkum sua nyansa sua nyansa sua nyansa na tie futu pa na mmoa wo sɛ ɔwɔ sika mfa nware maa fa yɛ gyapadeɛ fa hwɛ nwisia hwɛhwɛ nyanka. Fa wɔ akwadaa bi a ɔni maame papa bi na hwɛ no, na dabi ɛbɛba abɛyi w'agyapadeɛ. Nyansa, nimdeɛ ɛfiri Awurade. Anɔpa yi mekasa kyerɛ wo sɛ nyansani, sɛ na wobɛfa a bɛboa wo. Ogyimifoɔ, wotu no foɔ no, wɔkwasea koma, ɛdɛ na bɛteɛ wo. Wɔnka asɛm gu mu na da na bɛte, wɔduru gate ano ano a woso no. Ogyimifoɔ akoma te sɛ varanda, ɛnyina nsuo. Hɛ, woyɛ ɔnetefoɔ ɛne ehunu deɛ ɛbɛba. Fa ho hinta na ntetekwafoɔ na bɛfum anya asotwe. Ɔba nyansafoɔ ma n'agya anigye, na ɔbɛkwaseɛ woro ano ma n'agya di awerɛhoɔ. Hɛ, Bible sɛ menka nkyerɛ sɛ tɔ nokora ntɔntɔ nyansa ne atenatene ne nhunumu nso. Na ahurusie ɛne ɔteneneeni na ɛbɛdie, na deɛ ɔwo ɔba kwaseɛ no di awerɛhoɔ. Dɛn nti na amoa no tɛ nsuo abere koro a wonya nsuo ba? Ah. Na dɛn nti na wo tiri si soɔ nanso wada ne ti bɔnko so? Dɛn nti na w'ani afiri kwan soɔ na wohwe aseɛ yi? Ɔbɛngyemfoɔ no wɔn wɔne deɛ wapo Nyankopɔn asɛm. Na nhyira ne nipa a ɔde n'akoma nyina ne kra dɔ Awurade ne Nyankopɔn. Anɔpa yi metu fo. Dwane firi wiase. Ɛma wiase nnaadaa wo. Kokain a wasɛte a wonom no, ɛde ɔhaw bɛbrɛ wo. Wii no a wasɛte a wonom no, ɛde ɔhaw bɛbrɛ wo. Afutuo no a wasɛte a wopoɔ no, dabi wobɛhwɛ nso wonnya. Bible sɛ, onyansani anim ka tie. Sɛ ɔbɛn na akɔtie bia, ɛyɛ kyɛ nkwaseafoɔ dwomtoɔ. Driver ni a wotwi taxi, driver ni a wotwi ɔvan. Onipa dasa ni te sɛ waa. Ɛna tɔɔ kaa na wote mu. Sɛ wotumi sua nyansa a, you can buy your own. Waa wobɛtumi atɔ deɛ. Wate deɛ mekyerɛ no ase. Sɛ wogyae ma asɛm na wagyae nsanom, agyae loto twerɛ. Wate aseɛ? Agobɔne bia wagyae na watumi akora sika. Sɛ everyday wotwe taxi no na wonya 5 cities ɛyɛ bonus na ade to susu a w'ani bɛte. Wodeɛ bɔ w'adwe mpɔ sɛ mekɔ 10 years 10 years no nso no wobɛtɔ ɔvan. Sua nyansa. Sua nyansa. Ɛni na fufuo akyi ɛne yɛkɔ lake ɛne yɛkɔ ha ɛne yɛyɛ sei yɛkɔgye apɛtɛhye yɛyɛ sɛ ɛni akyire bio. Wotwi kaa naa na bɔ nine a, kɔ pake, wura asɔre dɛm, spend two hours wɔ hɔ, eh, nine, ten, eleven, 12, pɔn, kɔ tu taxi, sɛ afɔ ma ama no mmɔ four, wobɛnya wo six, anya bi ato botom. Mpo nyame da, wɔfɛn driver, mesrɛ wo, mesrɛ wo, ɛnyɛ wadwen sɛ Sunday na adwuma ba wo. Mm. Kaa ne wura no wɔ wɔ wɔte asɔre dɛm. Ah, ah. Kaa ne wura ne kɔ asɔre. Hmm. Adɛn na wode wo nenam kurom? It's better for you. Adwuma no yaa mɛmɔ 9 9 9:30 kɔ paki asɔre dan no kwan ano. Kɔ asɔre ma no mɔ 12. Wate deɛ mekyerɛ no ase. 12 bɔɔ yɛ asɛ tu kaa. Mɔmɔ de mfama ma no mɔ 6 6:30 kɔ fie. Nyame bɛyɛ wadom. Yɛpɔ asɔre yɛpɔ asɔre no koraa no ɛna abɛnya passengers. Mm. Aberanteɛ, wodidi agya bi fa bi sie na anim ɔkyena asɛm. Ɛnɛ na ahoɔden ɛkyerɛ yareɛ bɛtumi abɔ wo. Gyeme so kasa amen. Te asɛm deɛ mo a mutu galamsey metu mo fo. Amena no tumi kum nipa. Mm. Mayɛ bi adwuma wɔ akwatia pɛn. Na mafɔ mayɛ adwuma wɔ hɔ pɛn. Te asɛm de amena no tumi tu gu ne akum nipa. Anka sɛ, Ɛnnɛ manya nti medi ne nyinaa. Pɛ bi sie. Daakye ne asɛm no. Sɛdeɛ sutɔ berɛ wɔ hɔ no, saa na pɛ berɛ wɔ hɔ. Sɛdeɛ ahoɔden wɔ hɔ no, saa na ahoɔmmerɛ wɔ hɔ. Sɛdeɛ nkwa wɔ hɔ no, saa na owuo wɔ hɔ. Sɛdeɛ hann wɔ hɔ no, saa na sum wɔ hɔ. Onyansafoɔ, asɛm a meka yi, fa na ɛbɛboa wo. Kae baabi a wofiri hwi aseɛ. Baabi a wo capital firi wo nsa, baabi a waware agu yɛ, baabi a firi wie jot, baabi a firi nom kɔkae na sakra wadwen na yɛ wo ka ne nnwuma no na ebi a wobɛba abɛka nipa kan ho. Awurade nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ. Asɔre asɔre nyɛ Aseaseɛ. Ɛnyɛ name. Sɛ ɛba saa wo dane wo ne wo fikyiri fikyiri efunu ani na wo ne sɔrɔ ma kama ne wo Audio Jungle.